Hesekiel ti 24. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn afe a ɛtɔ so nkron, bosome a ɛtɔ so du no da a ɛtɔ so du no sɛ. Onipa ba, twerɛ da yi din, da yi ara. Babel hene atua Yerusalem da yi ara. Na bu asowuiɛ fie no bɛ ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Fa ɛsɛn no si so, fa si so, na hwie nsuo nso gu mu. Fa ne nankum nso gu mu, nankum pa nyinaa, srɛ ne basa, nnompe a ɛyɛ nyinaa na fa hyɛ mu ma. Fa nnwan mu wɔn a wɔyɛ no, na fa nnyina hyehyɛ nnompe no ase ma no nhuru yie, na ne nnompe nso mmen wɔ mu. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Due, mogya kuro! Ɛsɛn a emu awe naakyene a ne naakye mfirii ne mu. Yiyi mu adeɛ, nankum, nankum. Wɔntwe so ntonto, na ne mogya wɔ ne mu, wɔaka agu ɔbotan kwawee so. Wɔanhwie angu fam, na wɔde dɔteɛ akata so. Deɛ ɛbɛyɛ na ahwanyan aniberɛ na ama awerɛdie aba nti na memaa ne mogya guu ɔbotan pataa soɔ a wɔankata soɔ yi. Saa nti sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Due! Mogyahwieguo kuro. Me nso mɛma aseɛ mmaboa adɔɔso, m'anyina nnɔɔso, ma ogya no nnɛre. Ma nam no nhono, nu mu ma no mpi na nnompe no nhye, na fa no hunu si nsramma no so, deɛ ɛbɛyɛ na ne kɔbere adɔ na emu adɔ kɔɔ, na emu fi no anane na ne nnaakyen asa. Ɛho wɔ brɛ, nanso ne nnaakyen dodoɔ no mfi. Ogya mu na ɔmfa ne nnaakyen nkorɔ. Wo fi mu wɔ abusudeɛ. Sɛ mɛtwe wo ho na ɛmfiri nti, wo ho rente mfiri wo fi no mu bio, de bɛkɔ akɔsi sɛ mɛma m'abufuhyeɛ adwo wo ho. Me Awurade na maka. Ɛbɛba, na mɛyɔ. Merennyae, na merennodo ho, na merennu me ho. Sɛdeɛ w'akwan teɛ ne sɛdeɛ wo nneyɔeɛ teɛ no, saa na wɔbɛbu wo atɛn, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Onipa ba, hwɛ, merebɛbɔ wo de ayi w'ani adeɛ a ɛpɛ no afiri wo ho. Na ntwa adwo, nsu, na mma wo nisuo nnkyi, gu ahome komm, nni owufoɔ ho abooboo, fa w'abotire bɔ wo ti, na fa wo mpaboa hyɛ wo nan, na nkata w'ano, na nni nnipa aduane. Na mekasa kyerɛɛ ɔman no anɔpa, na me yere wuu anwummerɛ, na anɔpa no meyɔɔ sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no. Na nkurɔfoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ. Worenkyerɛ yɛn adekode a yeinom a woreyɔ yi kyerɛ wɔ yɛn ho anaa? Na meka kyerɛɛ wɔn sɛ, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Kasa kyerɛ Israel fie sɛ, 'Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ, meregu me kronkronbea ho fi, mo ahoɔden ahokyerɛ no, mo ani adeɛ a ɛpɛ ne mo kra adeɛ a ɛdɔ no. Na mo mmabanin ne mo mmammaa a mugyaeɛ no bɛtotɔ nkrantɛ ano, na mobɛyɛ sɛdeɛ mayɛ yi. Morenkata mo ano na morenni nnipa aduane, na mo ahyehyɛdeɛ bɛbobɔ mo ti, na mo mpaboa ahyehyɛ mo nan. Morentwa adwo na morensu, na mobɛsɔne agu mo amumuyɔ mu, na moasisi apini akyerɛkyerɛ mo ho. Na Hesekiel ayɛ mo nsɛnkyerɛnneɛ. Sɛdeɛ wɔayɔ yi nyinaa mobɛyɔ no berɛ a ɛbɛba mu no, na moahunu sɛ mene Awurade Nyankopɔn. Na wo, onipa ba, ɛda no ara, mɛgye wɔn nsam, wɔn ahoɔden, wɔn ahyehyɛdeɛ ho ahosepe, wɔn ani adeɛ a ɛpɛ ne wɔn kra adeɛ a ɛfeɛ, wɔn mmabanin ne wɔn mmammaa no, da no ara na deɛ wafiri mu afiri bɛba wo nkyɛn abɛma w'aso ateɛ, ɛda no ara na wo ne deɛ wafiri mu afiri no ano bɛbue, na wobɛkasa. Na worentɔre mum bio, na wobɛyɛ wɔn nsɛnkyerɛnneɛ, na wɔahunu sɛ mene Awurade.